share hunting. Yes. The condition say don't share empire. Adia ba ko a me pese me twem nyina adwen eba so ene se na mo hunu se na obia eda ne ho so ne se ebra mo be hyase se mo hye mo hunting no mo bon sama be gina ho na ono so if you say we are den a Kristo na adwuma na be koso enti obon wanefo no be di nkugo enti ono so o mamo nye den enti munim ade a odeba odi hwintidua odi akwansidie odi niema bone eneba na odi nam ho aso meminu mienu no so no odi ti ubehun se obi buafu obi ye niema bi obonefo no se nyame amwa obonefo betimi am obi abodwaman wo enhyamudie mu enti onyankopɔn enhyɛ adifo obi bia den amen na onyina pintin amen onyankopɔn ma no ekɔ a obonsam enso awia ne dia bɛden abɛhyem sa onyame onhyira yɛ da amen adwuma no sɛ deɛ medi ka kan no ne botaeɛ ɛne sɛ yɛhye ho den na me papa ofrɛ mpani Samson otu adifo no fo a na me abofra no makɔtena ne nan ase na metie ne nsɛm a ɔka no meka bi akyerɛ mu ɔsɛ adifo mo hwɛ yie na mo anyɛ sɛ hohoro sapɔ mo antwi nkurɔfoɔ ho ama mo nso yɛanto mo anyɛ dɛn antwene yɛn nyinaa yɛpɛ heaven akɔ yɛbota yɛn nyinaa nneɛma a yɛyɛ no wɔ ha nyinaa adwuma yɛtoɔ ne nneɛma yɛyɛ nyinaa sɛ daakye onyankopɔn de yɛbɛkɔ heaven ne kuro kronkrom hɔ yɛbota yɛn no anaa mɛboa no ɛne yɛn kyerɛ sɛ mo ne me yɛadwen nti wo no woyɛ no anko ba sɛ wo no yɛato watwene mpɛn bebree adiifoɔ no ɔmo bɔ mmɔden na yɛtu ɔmo fo odiifoɔ bi yɛtu ne fo sɛ ɔne ɔbaa bi di agorɔ ɔnhwɛ yie sɛ mpanimfoɔ adɛn sɛdeɛ ho kronkron ahyɛ me din onyankopɔn ahyɛ me din nti saa asɛm mu adwene sɛ bɛtumi aba me so menka ne tenten asɛm no baa ne so ɛma asɛm a wɔka no sɛ ei ɔbonsam hoɔden o ɔbonsam hoɔden ɛno yɛhunu sɛ ɔbonsam hoɔden ɛno nti ɛna yɛaba ase yɛtufo nti hwɛ yie enti obiara mprim n'akoma honhom no gyina ha honhom no de nipa bebree aba bɛka ho nsɛm sɛ ɔnyɛ den ɔntwe ne ho ɔnsiesie ne ho ɔnhyɛ ne sapɔ mu nsuo ama yɛtie ne nyinaa awurade ɔntie yɛ daa amen enti honhom no ɛba wo so a wo so na aba wankasa no wunnim gye sɛ onyankopɔn no ɔde honhom no baa wo so no a na ɔkyerɛ wo sɛ sei na tie nokwasɛ nti papa ɔka sɛ ɔka kyerɛ adiifoɔ no wɔsɛ honhom no baa yɛ mompene so pin so monte ase pini so hwɛn mpepere wo ho nti ɔka kyerɛ wɔn saa no nti yɛkɔ asɔre a odiifoɔ wei nya asɛm a ɔsɛ panin sam sɛ mempin so na ɔte hɔ kɔfa baawa wei yadeɛ bɛbɔ no kɔfa no bra na fa mmorɔngo pui no so ɔsɛ panin sam sɛ mempin so nti metie nti na asɛm no firi hɔ na kɔ odiifoɔ foforɔ so odiifoɔ no nso sɛ panin sam sɛ mempin so nti mempin so na asɛm no firi hɔ na sa kɔ odiifoɔ foforɔ so ɛnam saa na asɛm no atuo baako wakɔfa maame no aba sɛdeɛ yehowa nyankopɔn nti wɔn ma nsɛm no yɛde kyerɛ wɔn nyinaa no na wɔn sɛ yehowa nyankopɔn yɛ kɛseɛ wɔyɛ nokwafoɔ saa na Gideon ɔyɛɛyɛ onyankopɔn soma no wɔsɛ wo awurade na wokasa a ma menhunu mede nwoma yi sɛ hɔ mɛsomfɔ
Peniapa Neswafo. So rather now, Mamma, a man of some for Manchan for Nampeniampa was a Peniampa, who are on our cast. And you are whom no about sworn, we saw Yankupon, one at the end a bow so, say, when you go begin a brain the same. Because when you're in a day, amen. Say, man, we are no, we are heaven. Yes. When you go on a comacatia, you nipa neighbor to your car. And you're very careful. Some go ye bibia, and you young coupon, and air can't know, sequoia, why yet, why quiet. Yana media, Yamishimio said your home, Kenny. Said you who and young coupon, Sieni. You who and young coupon, your boss, so near assassin, a putting in a woman. Were you true for? Were you when you were a cashier? Said you all seen. Hey, now me can said you when you're going to see. Inti Maniampa said, I'm penny and pass you when you're on a CM. A Yamini Adophonum. Sir, yes, I may boom up them as I may come out Romo. Was say, Yantia this a disam etria, Nemum. You would no man in a what and yen so me. Enti, me can't shamotin, me can't enromo, me can't shamotin. Say, Munyango Pono Cassa. And Uncle Passa, Nipas Messi, the say no, where you more? Enti, Menso, may be. Nipan be Sia. Sia, he said, do you want to obey on the crowd? Was on home, but was on home, said. And yet, me, now we are managing me. We are the children. A question. And Peniampa, a big general has said no, a deep for a deep Nipahodo, a by a name, a cancer, a juvenile course and more monte. But as some chronoa, or deep for back one cano, or deep for the no bar, as some chronoa was aka, or for the bar. Let me say, hey, as some Ramians own. I want him who said, when you go on a day, when you come for Sana a pen, said it, my dear no coso, Sunny a pen. Inti, a Beshia home, a ting. When you come on, we share that. Amen. I did back on Miss Amaka home. Now, I know the American Bible. Matthew T. Edu. Jemu Baku. Can intend them, assemble pen and make pen home. Pacho Matthew Asempano. Etidu nchiche mu a edi kan. Matthew chapter 10 verse 1. Was asuafo dumienu no yie etifi asem. Na ofre na asuafo dumienu no bai. Ofre asuafo dumienu no bai. Ena ma o ma honhom fi so tumi. O ma o den ahonhom fi so tumi. Ko se wontu won. Na won san nyarewa. Won se enyarewa nyina. Enya homre nyina. Nya homre nyina. Honhom no eba eye dwuma enukure eba eno bompa ye ze urade meja no anu so na mi hunu wani monyam ampani ampa eja na anu so e moto dwuma na dwondofo na mobre se mamo kwa akra mbeto amade ache woji se mo am na moto dwuma enya mo hon kronkron na den to dwuma no mamo mkase amen. Amen. Wama fish 2 means 1 to 1. Na won san nyarewa. Enti sa yon to no amoto ye no ese yade. Amen. Ahomre emma nipa nyina ho kanya wom. Kwase. Nya hoden igina wom na so. Onyame onhira moda. Amen. Ko eni ahomre nyina. Na esuafo dumienu ni din ni. Esuafo no dumienu din ni. De wodi kan ni Simon ofre no Petro. Simon offering Petro. Nini nua Andrea. Yakubu Yesebedi oba. Emre bi eda akoda na adwo ne nya ne ye na openi something. Se obi a wo so da ye fada ye bra. Sase mo makan hu hia enti. Wo se openi ba ko sori wo so meja me so da ye bi. Me da hwa na adwo no bofo aba bofo na se mo kan kire me ne se bo Yesu suani ba ko din na me fa anko
was say major me yummy man me am back with him. Into that day, Munsia used to assume upon it. Nekubisa one can say me yummy man to me am back with him. Was it your decano, a friend Simo? Our friend Petru. Ninia Andrea. And in Andrews. Yakub wo yesebidio ba. Sa nipa we enmu no Onyankopon Yesu Kristo di omugina ho. Na nam ema omote na sori. Ene yese Kristo som. Sa emanue. Mo muntie ensam a Onyankopon Yesu Kristo ka kire wo. Ko nua Yohani. Nua Yohani. Philip ni Bartholomew. Philip ni Bartholomew. Thomas ni tujini Matthew. Thomas eni tujini Matthew. Afio ba Yakubu ni Tadi. Afio ne ba Yakubu. Yakubu fo no eyesen mienu. Ba ko afio ba no ne ba ko Zebedi. E ba no nti no oboapa e de on papa din. Akeka mo nhya no nso. Akeka ho. Ena eden Afi Simon ofri Cana. Afi Simon no so ye mienu enti na ode we no ba bi ofri no ayeden. Aka ho. E wo Simon Petro. And e wo Simon a ofri dey Cana. Ni Judas Iscariot wo yi Yesu o therefore no a o yi no maye e no aboni din no say amen ko wasi dum yenu na Yesu suma won dum yenu na Yesu suma won ana wo hye won se mo mane nko amanaman kwa so mo mane nko amama kwa so ko na mo nhyen Samaria fo kuro bia mu mo nhyen Samaria kuro bia mu Nemum munko Israel fie nwan a wayira no nchen Israel fie nwan a wayira no nchen na se mokwa munko kan kire won hye enti agirifo muntie mu message anasa musuma mode Yesu Kristo dia mamo se monkro se mokwa munko kan kire won se osoro ahenie no aben Yesu Kristo no obefa mako Nyankopon nchen no waben mu Oswahini no abemu. Matthew chapter 10 verse 8. Was here for Monsa Yarefo Yade. Monsa Ayarefo Yade. Ti yabe ejirifo mehu na di for ya na ema humete. Obi honhom no kan sa na wato den sa odin sa dia no ye. Otwitwa bonsam woni no firi ho tete ho tentan. Enso wonfo ani wanye den ehu de oye no. Obi a Onyankopon ama wa yi de wuhunu de adifo no omo ye nyina yihu ya na me yase bia obi afọ edi nso agu so na so wonti ase obeka se de me kwa asore kra ya fọ me twon ensuo ye honhom mu ade esombo esayade esiesie nipa enti ya mo manu ntumu hintu yase bia edi nsuo agu so na ebi etisa sayade mrebi masafo baba akode ba se na de nti na me kire ni o se Onyankopon se me di nsuo pete abete mo ho nti nsuo ye Onyankopon asem a ode sisi onipadua nka se amen na munyane awufo Muma kwatafo humfi. Muntu ahumone. Mwanya no kwa. Wase di ayin? Mwanya no kwa. Nti mumfa makwa. Gidi asemwe ehia me pa. Mwanya no kwa. Mumfa makwa. Nti mimi yo difo. Onyankopon ahya me den. Wama gapadia medi de ho wose wodi ama upa fama pa kase amen no ase eni sa ase mo ameke se odifo no ohunu ade Onyankopon ama ahya ne den otimi sa yade eduru baabi no na ojiska o charge ense jirifo de amonya sa de no difo bebre wo Ghana anasa o man mu a wo mo eton ohom se de bible no ma yetie no se mwanya no kwa ti momfa makwa se wa tie sa asem wei na
say onyankopon ama me duma kyede enti me nso medidi ho enti magisika honhom no ano bedwo honhom no ebedwo if you say one can say dear a man basa nyina ne say odifo was say adagye nansa akoye mpaabo asafo mu nyina mu ahu mu amwa odifo no am odifo no nso anya de obedie enti wodi ahomete no wodi aye agisika anaso wodi asre ekwan bi so no enye wo no odifo na ebribie mu asafo no mu amwa no nso obi atu no ho ache eduru me bia na ye tren yensa ye pontichins akwa we de ompadwuma osori ya mpaabo oso okompaabo oye he oyi onyankopon adwuma no enso wose Paul wose mema mo honhom ade a mini ho kwa se mitwa honam de afiri mu ho enti ade na koye se sika no fa no twa ha enti wose yeboa edifo no nka se amen amen na ye yan hihye ma won na omo amfa ahomete anye wo mu di anye di omo pe me de minu apani opani Michael example ono zizi ono wo New York America na se na ni briska enka abrosa besi du babesi no Ghana na asem obeka kire wo no onyankopon de beka kire so meka ebebem sa pepepe owura bi mami bi oyare na opeso Ghana na doctor ne say the doctor so obey any surgery na minu apani no onyankopon de kire ne say sa surgery no okoya ebeye ediso akese nyame ama obewu no say oh sa surgery we de anya de kese bia ekwakoye apani ampa koye surgery afedie ye ko banze me nka ne tenten atu ne se obi owu doctor no yes surgery nka nya de kese bia na doctor no ye mistake o ye mfonso enti ena amana akobasa owu ena ombefre opani market okoye no se asam no se mekan se onyankopon de fam so ma mekan ena e ho ananum nsuo nko ayenwu obompa yesa no onyankopon kire ne san oye no ho urade adawoma o sorry onyame ye na do e ho da amen winim ne ku oba ne ku ene nebusuafo omo siw lawyer no sorry doctor no say ono no ye san funso no obia doctor bia so wo insurance enti you see me makoba insurance amana enti insurance na be take over omo je 4 million US dollars oh enti wa enka we odifo na we yes adwuma we ya enka sikasa na yesi de ma wo ka be ka so omi enye de enchem mienu na onfefa onyame ye na do e hoda amen e brase dabi on pisika no enti na manfo se na wo de enti na ehia wo sa sikasa ya ba o se on ompe onyi sika no onyame ye na do e hoda amen enu nti adifo eni nyumayefo momme yenhwe sikasem yi na obonefo no enam so ebre adwuma no ase onyame ye na do e hoda amen eniema ehia se yeye ene empaabo a yetu asi hoi na empaabo a yetu asi ho no so nyese no nko a ose ye niema bi eka ho na nuoma no empaabo no ayeden adimu onyame ye na do e hoda amen nti yebe bu kompo akohwe Isaiah 58 verse 1 yesua
asɛm bi wɔ hɔ enti Yesu Kristo kan sɛ ɔmo anya ne kwa ɔmo fa ma kwa enti wɔkan bi toa so wɔse mo kɔ no efie bia mo kɔ kuro no bia so a mumisa deɛ wɔsɛ wɔ fie kuro no mu deɛ wɔsɛ ne hwan deɛ wɔsɛ ne hwan obi a ne nsɛm yɛ a ɔpɛ Onyankopɔn asɛm no enti mo nkɔ hɔ no nkɔ so yɛ enti wɔsa aka to aso odwumayɛni na katua yɛ dɛn ɛsɛ no enti Yesu Kristo na adwuma no ɔde baayɛ no ɛnyɛ sɛ ɛyɛ obiara asɛdeɛ wɔse yɛnsa mo yadeɛ yɛnsa mo yadeɛ obiara nyi sika na me nso me a mesa yadeɛ me ne ho kwase me didie enti wɔse kuro bi a wobɛkɔ so a ɔmo anye mo no mo nase mfuturo kura mo yɛ dɛn mo propro na mesim sɛ atemu da na bɛfa nyinam Sodom asene kuro no so ɛno nti Yesu Kristo na adwuma no ɔde baayɛ no wo deɛ wo no wo prepare ho sɛ o pesika ɔno a nanim ɛkwa ne ɔbɛfa so aboa wo ama ɔnyɛ bibia yɛ de adi nti amfɔ no a na yɛ de ɛkyerɛ ne ntoa so ɔno a ɔde ahoɔden na ama wɔ sɛ yɛ n'adwuma no ɔbɛ mu adidi nokwasɛm onyame yɛ n'adɔ ɛhɔ daa amen nti yɛbɛhwɛ Isaiah odifo Isaiah 58 etienu no ɛwɔtwe ekyemu baako ɔsɛ etiemu denden ɛno do ho ɔsɛ tiemu denden asɛm a me yɛ kan no ɔsɛ me tiemu ɔsɛ mpakani tiemu denden ɛno do ho ma ɔno sɛ totorobɛnto ma wano so sɛ totorobɛnto na kama man mmra atoa ne Yakob fie bɔ ne kyerɛ wɔn na me man mmra to ne Jacob fie bɔ ne kyerɛ wɔn ewom wɔhwehwɛ me da biara da wɔyɛ dɛn wɔhwehwɛ me da biara ɔmo hwehwɛ yɛn nyinaa yɛhwehwɛ Onyankopɔn yɛhwɛ Yesu bro ɛdɛn na wɔpɛ sɛ wɔhunu ma akwan yɛpɛ sɛ yɛhunu Onyankopɔn na kwan sɛ gyama wɔyɛ ɔman bi a wɔdi ma tenetene sɛm so sɛ gyirifoɔ yɛ nipa bi a yɛbɔ mmɔden yɛdi yɛho ni yɛnyɛ bɔne na wɔnya Onyankopɔn ahyɛdeɛ no na wɔbisa me hɔ asɛnterene sɛ deɛ bɛ na yɛnyɛ na wɔpinkye Onyankopɔn wɔka sɛ kɔ adɛn na wɔdi mmuada na wɔnhuni adɛn na yɛdi mmuada na Awurade wontie yɛn adɛn na yɛbɔ mpa yɛba yɛateateam yɛato nnwom na Onyankopɔn wontie yɛn na yɛbrɛ yɛ kra ase na wonimi yɛbrɛ yɛakoma ase yɛsi yɛtiri ase na Awurade wonhu yɛn hwɛ mabu ada no moyɛ nea mo amopɛ moyɛ deɛ mo a mopɛ motete m'adwumayɛfo no nyinaa ebu adam te sɛ yɛmeka sɛ obi a business person a wahyɛ ne nkurɔfoɔ monyɛ wei wanyɛ ɛnɛ yɛ firi ha kɔ a obi bɛyi n'adwuma ni adi ɛwɔ kaa no wode kɔɔ he fam kaa sim hɔ bɛgye ne kaa yɛtete adwumayɛfoɔ kɔ ɔse na motete m'adwumayɛfoɔ no nyinaa hwɛ ɔham ne ntokwa mu na mudi mmuada ɛdeɛn ɔham ne ntokwa mu na mudi mmuada ɔka ɔham a akyinnyegyeɛ ne ntokwa mu ɛna yɛdi mmuada ɛno nti na medi kaa sɛ anuanom ne adɔfo no mu yɛabɛhyia mu Satan ɔbɛsɔ yɛ ahwɛ mu nyɛ very careful na ankɔfa saa akɔ awei so anyɛ ama mmuada no anaasɛ mpaebɔ no ansɛ yɛwɔ mpaebɔ yɛwɔ nkotosrɛ yɛwɔ mmuadadie sɛ wei yɛ mpaebɔ from 6 to 6 ana 6 to 3 ɛyɛ mpaebɔ abuada ne sɛ ɛnka yɛahyɛ aseɛ nonsia no na de akye akɔbɔ nonsia ɛsɛ wɔbuada wei de yɛfrɛ no mpaebɔ akɔnkyen nti ɛkye ne kɔm for mfansɛ bia 12 hours wɔsɛ ɔha mu ɛne ntɔkwa mu na modi mmuada wɔbɔ kuturuku ɛwɔ atirimɔden so ɛnyɛ mu nne mmuaden na ɛbɛma watie mu wɔ soro ɛnyɛ dan ɛnne mmuaden na ɛbɛma watie mu ne ɛwɔ soro ɛnyɛ saa nnoma wei na ɛbɛma watie mu wɔ soro kɔ sɛdeɛ mmuada a mepɛ ɛno da onipa berɛ ɛne ne kra ase atie nie wontie mmuada mepɛ
ɛne sɛ onipa brɛ ne kra ase ɛtie nie sɛ wobi ti ne tiri ase sɛ wobɛtwa sɛ ayituma ɛne ɛnson da no so no yei na wɔbɛfrɛ no wotie wɔsa kam wada foforɔ sɛ obi bɛsi ne tiri ase twan onyankopɔn boa me onyankopɔn boa me sɛsɛ de wako a mɛmmɔbɔ mmɔbɔ anaasɛ mɛda ɛnsom ma yankyerɛ ɛno na onyankopɔn anaa kɔ wei na wɔbɛfrɛ no mmuadadie ɛne da a ɛsɔ onyankopɔn ani wei na wɔbɛfrɛ mmuadadie ne adeɛ ɛsɔ onyankopɔn ani kɔ ɛnyɛ yei ne mmuada a mepɛ sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ saa nneɛma no a wɔka no sɛ wo no wosi wo tiri ase twan na wayɛ w'anim bosaa no ɛnyɛ no no asɛm no wɔka ho na mmom mmuada a wɔpɛ ne sɛ yɛbɛsane ne bɔnyɛfoɔ diifo onyankopɔn nhyira mo sɛ yɛbaeɛ no mofa nnipa bi maame bɔnefoɔ no ne wodi bɔmpa yɛ ma monyɛ nsɛnkyerɛnne yɛntua sika bi ama wo mɛboa mogye sika saa dwumadie no sɛ yɛbɛsane ne bɔnyɛfoɔ firi wɔ mo bɔne mu kɔ na mohiritiri kɔnnua nhoma yi kɔnnua afiri nkurɔfoɔ a ɔda ɔhaw mu prison yɛdi mmuada yi ka biribi te sɛ prison obi wɔ hɔ a yɛgyeli no bɛsɛ 6 months ɛwɔ 100 million wɔanyɛ 100 million no a ɔkɔ 6 months nti yɛde kɔnnua atɔ no so agyinifoɔ ɔmo akɔ prison hɔ ɔmo akɔ yi obi ɔte saa pɛn ana obi nipa ankorankora bi ayɛ bibi saa pɛn sɛ mepɛ nipa bi a ɔno yɛagye no bosom 6 wɔanyɛ sika no antua na metua ma no wɔanya no fa ahodie obi ayɛ saa pɛn mmerɛ bi atwa mu deɛ ne yɛyɛ nti yɛbɛhwɛ nea ɛfiri sɛ ɛho hia yɛsane ne bɔnyɛfoɔ afiri wɔn ho mpokyerɛ mu wɔn ma yadeɛ asafo yi mu anyɛ bi koraa no a mowɔ asafo ma bi ɔyadeɛ nti ɛwia makɔyɛ nadɔyɛ yɛyɛ mpaabɔ yi firi sɛ ɛno na onyankopɔn ɛyɛ adeɛ a onyankopɔn ɛyɛ dɛ ɛpɛ kɔ so ɔsɛ mowɔ tiri kɔnnua nhoma ama wɔn a wɔhom soɔ wɔafɔ wɔn kɔnnua wɔn wɔn soɔ wɔn a ɛhyɛ wɔn soɔ afɔ wɔn kɔnnua obi wɔ hɔ a yɛhyɛ no so ɛnyɛ sɛ anisoɔ nko honhom mu ɔbɔnefoɔ no de nneɛma asoa no nti yɛabɔ mpaeɛ de no akɔ mpaebɔ no yɛasane yɛde yɛasane nhoma no nyinaa yɛ dɛ afiri nso no wanya ahotɔ na mobubu kɔnnua nyinaa kɔnnua nneɛma a ɛyɛ wɔ haw nyinaa yɛbɛbubu odiifoɔ baako nya san bi sɛ nneɛma the whole country sɛ ɔpani baako na asɛm bi si no ha ɔsɛ nti a maa werɛ mfi sɛ ɛyɛ ama ɔmaa no na ɔsɛ ɛnam mfonso a ɔmaa no mpanimfoɔ no bi ɛyɛ no nti ɛwɔ abatoɔ no mu no nti ɔhaw ɛba ghanafoɔ so nti sei no yɛnyɛ san no sɛ onyankopɔn ɛmmoa na ɔmfa bɔne nkyɛ na ɔnyi saa ɔhaw no a ɛba ama ɛna no asɛm yɛsi yɛn nyinaa yɛbotoe ɛha yɛn meboa na no mmabaawa anaa mmeranteɛ mu kɔɔ nhyiamu sie nyinaa yɛte nnipa bɛyɛ sɛ 12 ɛfɛte ɔmaa no nti wei no nyinaa no yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyankopɔn nsi na ɔnyi saa ɔhaw no nyinaa nyɛ dɛn ɛmfiri ɔmaa so me ne mmienu nyinaa odiifoɔ me ne mmienu nyinaa yɛasɛdeɛ sɛ yɛnyɛ saa adwuma no ka sɛ amen kɔ Isaiah 58 verse number 7 ɛna wei nso sɛ wobɛbu paano ama deɛ ɛkɔm de no ɛna wei nso so sɛ wodi mmuada a wopɛ no no sɛ wobɛbubu paano ama wɔn a ɛkɔm yɛ dɛn ɛde wɔn wobɛbubu paano ama wɔn a ɛkɔm mpɛn dodoɔ sɛn na wofrɛ wo nua sɛ manya kakra na nso gye wei nhyɛmu yɛ aba yi mmerɛ bi yɛkɔ 1966 tinhyiamu na yɛmmeranteɛ no ɛkɔyɛ nneɛma bi a na nyɛ ne mfonsoɔ bi nyɛ no aduane ɔsɛ kwakuo wɔte we wɔnte ma ne ba
Koko tewe no nte man ba. Chese on de wanya no. Wonu nko anasem. Wonu nko na edi. Koko sese de koko se wote ema ne mba ene ne nuanom ne ne namfo nyina. Koko ente wonu nko ente. Nti ye Christopher na se gidifo o se yenya bibia ye den ye ne enua ye den eche. Bia titru no obi a wo hunu se wodi hia. Betimi aboa no kakra bi. Onyame wo hira ye da. Amen. Ko se wodi mobrofo ani adedam fikyire ebeba wo fie. Wodi den mobrofo ani adedam fikyire ba wo fie. Empa ba Onyankopɔn open no tweri ampɔ so open. Yedi mobrofo ani adedam fikyire ebeba ifie. Ko se wo hu dejeni a wo kata ne ho. Se wo hu adagyen kata ne ho fra no ntuma. Children's home and emya bebre had ya minim some homeless shelter when homeless shelter until or say homeless shelter na you want to ebi antuma dada kra no anas emono kra no edi bi kwachiche we empaba Onyankopɔn open no ye de yefuna to ho na nso so I was say ye nipa yi fi say no ye mpaabo a empe bebre difo no enya nsem ya mo tie say koye ekuna obi wo ho a na edifo no akachen say koye ekunafo adoye semo sa sem we ntira o enema eba sa say koye ekunafo anase emobrofo ko chem kwada odifo ba ko ka kire me oma mi hunu se saa asam no wo kan anase nipa no hunu se saa asam wo kan efiri Onyankopɔn wo se onye mpaabo na owie mpaabo no a on fisika enche odifo bi enya me o saa na odifo no kan wo se nya me enti no che se enya de a eyesiki ono eyesika se but aso ya do ye bi ma odifo bi so enu nti na man basa nti ye mpaabo no saa ne ma nyina ewo nti esikasam no ya na esisi e kasa ho yie na nipa bia firi na koma mu eye adoye enye se gise ye frɛ mo bɛbɔ afɔde be yese no I was say ye nyina firi wakoma mu nti o ma bibia na firi wakoma mu aye ne bum na wanya so ndai enhyira kaze amen amen nti ademfichi odi adem name of brofo ohiani on ma ekomde wo mo mom bibini ko na wo mfa wo hu ehinta wo yonko o se o mfa wo hu ehinta wo yonko emre bi combine na maami bi eko na damfo nche se o pameko kakra na o se o me die se die me ka se na maami no ameko a wata so ewo pata nti o se oni hwe nti wo ho akoko bi afro bata no o hwete afedi ehunu se kenten to say ai o se ameko no na egu ho o se nti afia so was ani ma we nyina na wo bɔ matri ayɛ monyo so wo se wo mfa wo ho ehwita yonko eno na wo han ba gigi sa adekye eno na wo han ba sɛn adekye ba hyerɛn sɛ adekye eno na wo han ba hyerɛn sɛ adekye wakwa hosan so afefɛ entem wo bɛ dɛn wakwa hosan so afefɛ entem wakwa hosa ba fifɛ entem onyame yɛ na do ɛhɔ da amen onyame yɛ na do ɛhɔ da amen enti hu kronkron no na adwuma na wo yɛ na ɛho hia pa enti empanifoɔ ne adɔfo no moma yɛntae adifo no akyi ɛnyɛ adifo anwontofoɔ nso ka ho ne asɛmpakafoɔ yɛnwumayɛfoɔ no wɔn yɛntae wɔn akyi na yɛhwɛ wɔn yie na wɔn ntumi nsom yɛ firi sɛ adwuma no Onyankopɔn de ama wɔn nti moma yɛhwɛ wɔn yie onyame yɛ na do ɛhɔ daa amen yɛsɛ wɔn ɛyɛ adwuma no saa ne ɛde ani ɛhwɛ saa ɛno ɛde sɔhwɛ bebree ɛbrɛ wo onyame yɛ na do ɛhɔ daa amen kɔ so ɔse wo tire ni ebedi w'anim na awurade ani onyam nso abɔ wo kyidɔm
wotrene ebedi na urade ani wonyam abɔ chidom urade ani wonyam bedi wachi ane oyɛ saa de we ya ufa saa kwa we so mpaabɔ kɔ ɛno na wobɛfrɛ na awurade bɛbua wo ɛno na wobɛfrɛ na awurade na bɛbua bɛbua wo wobɛtiem na ɔbɛka sɛ mini ɛno na abɛfrɛ na awurade bɛbua wo na abɛtiem na ɔbɛka sɛ mini ane amen amen kɔ sɛ woyi kɔnnua afiri wo mu so yi kɔnnua firi wo mu ɛne nsateatene ahu kasa aha na wode deɛ wo kra pɛ ma deɛ kɔm de no na woma wo kra a ɛyɛ mmɔborɔ ne mee a ɔkra woyɛ mmɔborɔ no woma no mee a ɛno deɛ wo han bɛpae esum mu wo han bɛhyerɛn wo sum mu kɔ na wo kusu bɛyɛ sɛ awia ketee kusu wo haw nyinaa bɛyɛ sɛ awia ketee nti ɔnom a ɛwɔ akoma pa no ɛdeɛ anaasɛ saa asɛm wei no obi ate a ɔmoyɛ saa nneɛma no wɔde sika ɛma wɔyɛ adɔyɛ no koraa ɔmpɛ sɛ obi koraa bɛyɛ dɛn ɛbɛhu nanso obi bɛte ɛfiri sɛ wonim deɛ wɔyɛ dɛn wɔyɛ nti momyɛ nyinaa nsua saa deɛ no ne yɛnyɛ ɛnka sɛ menni sika na sɛ mepɛ sɛ meyɛ wodefoɔ kɛseɛ ansa no mayɛ saa deɛ no start ne yɛ nkakra na onyankopɔn ɔnyɛ dɛn ɛnhyira wo Isaiah 58 verse number 11 na awurade bɛkyerɛ wo daa nyinaa awurade bɛkyerɛ wo kwan daa nyinaa wobɛkyerɛ wo kwan daa nyinaa na wama wo kra amee wɔ deɛ ɛhɔ awoɔ wobɛma wo kra amee sɛ baabi a hɔ ayɛ wesee koraa no sɛ kita nsa bosome yɛfiri mu kita nsa bosome muduru mu na ɛte sɛn ne mu ɔden boa ɛsi kita nsa meba Ghana ebi kita nsa nso afa me ni so kakra hey Ghana so Ghana ɛden onyame yɛ nado ɛhɔ daa amen ɛnokure ni gye wo ankasa wobɛwura mu no wahu sɛ Ghana moyɛ ade nyame nhyira mo na medwene ho ano sɛ na ɛyɛ dɛn na nipa sɛ wɔn nyinaa obiara didi wokɔdwa mu na busadeɛ wei a kakra bi yɛsɛ ayi 2 million 2 million nam sɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛn saa 2 million prɛ ko a ɛdeɛ kakra sika bebree ne ɛde gye na meta sɛ mehwɛ a sɛ Ghana onyankopɔn enti me kura no maba yi ɛwɔ sɛ mesua sɛdeɛ mebusa me mpanifo mo akyerɛ me sɛdeɛ kwane a mofa so tena ase ɛdi gye sɛ mede mmirika saa kɔ onyame yɛ nado ɛhɔ daa amen onyankopɔn ahyira mo wahwerɛ wayi obiara deɛ kakra ɛma no enti seesei no deɛ yɛbɛyɛ no ɛbɛma yɛ han ayɛ dɛn apie sɛ adekyeɛ yɛbɛpie su mu onyame ɔnhyira yɛ daa amen kɔ na wɔbɛhyɛ wo nnompe mu den wɔbɛhyɛ wo nnompe mu den na wayɛ sɛturu a nsuo ɛsene wɔ mu na nneɛma bebree no waka yɛ mfa to ho ɛturu a nsuo sene wɔ mu ɛne nsuo ni wɔ a ɛmu nsuo ɛni hɔ no nneɛma nyinaa hunu sɛ ɛyɛ from kɔsɛ ɛyɛ from enti tam a na yɛsua no na me ankasa me maame yɛfrɛ no comfort onyankopɔn fa no kra nsie na ɔkɔafuo mu ba na sɛ anaasɛ mɛnkani a anaasɛ bankye a na wakyɛm wayi bi wɔsɛ gye o teacher gye kɔm ɔhɔhoɔ wei gye wei kɔm yie wei na yɛnte aseɛ na sɛ na wei no a woyɛ sa wei no a woyɛ no saa ɛka deɛ woabrɛ ho saa kakra bɛdeɛ no wode no nyina ɛkyɛ na yɛnte aseɛ sɛ na onyankopɔn asɛm no wɔsɛ deɛ meyɛ nyinaa no montena o daakye biara no monam baabiara mobɛnya hotɔ moka sɛ amen ampani paa me maame no adeɛ no wɔyɛyɛ no aso aba paa enti sɛ makɔduru baabi sɛ nnɛ deɛ baabi ɔduru yɛn deɛ ɛkɔm ade no ɛnyɛ biribiara anni daabi bi nto me saa da onyame yɛ nado ɛhɔ daa amen ɔsɛ yɛyɛ saa ɛbɛnya obiara mpractice saa de hwɛ
ohunu de onyankopɔn be ya man ko na musa be se nsuo ni wa emu nsuo enni hwamo mu be ye se nsuo ni wa emu nsuo ni hwamo onye se obekɔ nsuo no mu a se na de nsuo bia ni ayi mu nsuo ni wa nsuo bia mfiri mu ma saa na wo be ye nsuo ni wa emu nsuo enni hwamo ko ɔsena wo mufo be kyekyere titire ekrofon baabi a ekrofon ne kura nipa akon bi esi so ama ekro na dem pan na sɛ mo nkrofo ze kura ye ekrofon no mo be kyekyere wow je sɛ nhyira no an wɔka ho asɛm no nhyira onyankopɔn de bɛmba brɛ wo mpa abɔ mu no de kwane ofa so ye mpa abɔ no nhyira no an wɔka ho asɛm no ekro no ko wɔbɛma wawo ntoatoaso ahodoɔ fapem agyina bɛma wawo ntoatoaso nyinaa yɛ den agyina ka sɛ amen amen enti afɔrebɔ ɛno na eyi ekyire ɔdɔ ɛno na ekyire ɔdɔ yehunu sɛ wo ɔdɔ a yi na di wɔ afɔrebɔ mu ne sɛ wo sɛ wo hwere wo bibi ɛde ama wo nua afiri akoma mu ahwere bibi ama wo nua kɔ ɔse na wo mufoɔ bɛkyekyere tete akurofon wɔbɛma awo ntoatoaso fapem agyina na wafrɛ wo ɔpamago deɛ wɔtoto kwan sɛ enipa ɛntena hɔ amen ko ne msembre no ko mo se se 6 to 3 tamwum ura bi wo safo mu na ye kwa sori a na asori no aye ne da na o ka se emre no ye bese ehira so bi enko ekora asam no ye ne de enko ekora mu ntie kusubi ekwabu akwa mu ba bia mu firi ba ebi mu firi achiri ne ba ye ye se ye kan honhom no ho asam kakra na ewurade ehya moden na nkoso ba mo abrabo ko odifo Isaiah etieduo no wɔtwenkyemu a ɛyɛ dumienu no awiye na omufo bɛkyekyere tete akurofon wɔbɛma awon totoaso hodo fapem agyina na wafrɛ wo ɔpamago wafrɛ sɛ baako a ɔyɛ dan ɔpamago deɛ wɔtoto ago ɔpamo a ɔbɛfrɛ wo sɛ ɔpamo ago kyerɛ sɛ ɛnɛma a atosi no usiesie kwasɛm usiesie deɛ atosi ɔpamo ago adifo no bebree wɔ ha ɔmo yɛ ɔpamo ago ampa mo yɛ ɔpamo ago fi sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a odini bi bɛka na sɛ ɔbɛ ɛsane nipa bebree mo yɛ onyankopɔn nhyira mo na deɛ mo hwere nyinaa no amen adifo mo mpa ɛma mo ho ebi da baako yɛwɔ fie ana ɛne me papa sɛdeɛ wasi abrɛ adwuma no ɛho no ɛnyɛ asɛm kuma na ne nyinaa ne sɛ ɔboa sɛ onipa bi bɛyɛ de ɛbɛnya nkwa da baako yɛde ababaawa bi ɛbae ababaawa no ne srɛ mmienu ɛyɛ ne ya wɔntumi nna just a second wɔntumi ntena ase papa bɔ mpa yɛ maa no saa papa mpa bɔ nso deɛ ɛnyɛ asɛm kuma o ogyina mu ɔde ne poma no hyɛ ne mɔtoam sɛ ya na ogyina hɔ a woka sɛ ɔruma adwuma sɛsɛ ɛba woka sɛ ɔruma ɛberɛ no ɛkɔ na ɔfa ne poma no ahyɛ ne mɔtoam adwuma deɛ menya no sɛ deɛ mpɛ no no mawu menya mpane mo so sɛ yɛnyɛ dɛn yɛmpɔ ɔbɔ mpa yɛ ma ababaa no sɛ akɔdaeɛ ababaa no sɛ onya ne yɛ no ɔsɛ nana me so da yɛ na me nana mo mmienu wɔn de ahoma yɛde bɔ tiri akyekyerɛ me nan no saa na asɛm no si bɔdom ase ne nana no nso wɔ besoro ade asa wɔsɛ ɔruma sɛ monkɔfa ma saa mmaa no mmienu mmra me sɛ monkɔfa mo mmienu mmra me sɛ ei ɛsɛ ɔruma ade asa wɔsɛ moyɛ saa na mo ha me monkɔfrɛ mmra nti yɛsii mu nadwo
yɛkɔ yɛkɔbɔ mmerɛwa no kɔkɔkɔkɔkɔ saa ɛsɛ amanneɛ ɛsɛ Nana Samson ɔsɛ mo asɛm bi abɛdi ne nkyɛn nti na mmetie sɛ Penny Samson frɛ wo na wonkɔ wosuro koraa afei mmerɛwa ɔmo kura mo poma ne ɛnum nyinaa baeɛ bɛduru yɛ no a wɔse director wo nananom yi kyerɛ wɔ mo ɛna wɔyi daeɛ no kyerɛ wɔ mo wɔm sɛ buo mɛgya yie ɔbɔnsam ɔkɔfi yɛnim ɛna wɔde ɛhwiri fam no yɛnim na ɔde yɛ saa deɛ yi awurade hu yɛ mmɔbɔ amen mempɛ ne to Penny Samson mempɛ ne to mempɛ ne no a meda asa kwadaa no ho atɔ no taa menem wɔ bi ka wɔmmra ɔbɔ mpa yɛ de ma wɔ mu adeɛ kye yɛ akwadaa no ne nan sɛ tui sɛ hrabasa one in it me wɔ yes enti me papa ɛsɛ yadeɛ wɔyɛ adwuma ahodoɔ bebree me papa nso ɛhia wɔni sika enti na meka sɛ difo yɛ amomɔ mpa yɛ no bi ma mo ho enti owura bi nso ɔno wɔnyɛ gyirimi so ɔyɛ odifo so ɔyɛ dɛ na adɔno a friend Penny Bafi ɔbae ɔsɛ mɛgya mebɛne wadi nkɔmmɔ ebusa no kwan so me nkɔmmɔ ne sɛ ɔsɛ akora deɛ mebaeɛ a mebɛka ne sɛ mpayɛ no bobi ma ho paa bobi ma wo ho na me papa ɛbɔ ne tiri mpo adɛn nti na wɔmmɔ bi mba ɛma ne ho ɛfiri sɛ ɔno woyɛ saa nnwuma wɔ nyina hia ho deɛ wobɛdie koraa ɛho ɛyɛ dɛn ɛden saa na difoɔ no moteɛ moyɛ adwuma no nyinaa nso ɛyɛ dɛn ɛhia mo Onyankopɔn nhyira mo daa amen ɔno na ɔyɛ adeɛ nyinaa so tumfoɔ de deɛ mobɛdie bɛyɛ dɛn ɛbɛma mo monhyɛ mo nsapɔ mu nsuo na monkonkɔ mo anim na monyɛ den na momma adiyisɛm no adwuma no ɛso momma so ma ɛnyɛ kɛse sɛdeɛ adwuma no nso ɛsɔre aha yi bɛyɛ sɛ mmerɛ kakra no wohunu sɛ ɛnyɛ asɛm kuma ɛbɛkyɛn saa ka sɛ amen amen Onyankopɔn deɛ anisoade hu no wo koraa wontimi ntena sɛ ɔbɛyɛ ho adwuma na mobɛ ayaresa bebree nso bɛyɛ dɛn ɛbɛba mo mu nneɛma ahodoɔ bebree ɛbɛba but ma menka nkyerɛ mo me papa ɛnso na hia no deɛ but nyɛ saa ahɔhoɔ ba ne nkyɛn a ɔsom wɔ mo wonya biribi adi menya obi adi danseɛ menya bi ha wɔsɛ me papa wɔse Nana Mensa sɛ wɔ he wɔ Holland wɔse Nana Mensa na ɛba no ɔmeya ɔbɛka wei deɛ menim sɛ mo deɛ yɛsi so ɔbɛte ba ati a nyɛ bɔne na meka ɔbɛn ɔbɛka enti meka sɛ na wasoma abɔfoɔ wei kɔ ha fɛsika wei kɔ ma ɔbaa wei fɛsika wei kɔ ma wei nyɛ tɔ wei nyɛ fufuo wei mu apɛsie wei nka banku nnuane nyinaa nti ɛberɛ no so yɛ no aduane na abuo tam nti Nana Mensa baa wɔtɛsi wei kakra wɔsɛ mia na mesɛ mɛden so sɛ deɛ mayɛ mmerɛ monhyɛ Onyankopɔn anim onyam sɛ ɔyɛ n'adɔ yɛ hɔ daa amen enti adiifoɔ monyere mo ho ɛnyɛ adwuma no momfa tenenee kwan so ɛnyɛ mo adwuma ɔbaa bɔ mpa yɛ sɛ Awurade mfa wonyɛ adwuma bɔ mpa yɛ sɛ Onyankopɔn ɛmfa ho kronkron no ɛmmerɛ wo na wonyɛ adwuma no bɔ mpa yɛ sɛ ɛmaayɛ a akora Steven ɛma no ma nka sɛ wei asɛm sɛ yɛ adwuma bebree ntimi nso mɛyɛ dɛ mɛyɛ daabi ɛmfa apɛ mu ɛfiri sɛ nnipa a wode ne din bɛgyina hɔ aka asɛm sɛ Yehua no wɔsee no wɔyɛ Onyankopɔn kɛseɛ tumi nyinaa ahoɔden nyinaa animuonyam nyinaa ɛfiri ne nkyɛn nti wɔnka biribi nkyerɛ wo a membɛka sɛ wo sɛ Honhom Kronkron sɛdeɛ Honhom Kronkron sie ni sɛ wopɛ sɛ wɔbɛka asɛm bi a menti woka asɛm na metie o so wasɛm a wobɛka no sɛ Yehua Nyankopɔn sie ni
said your home conclusion. Now, now can't you say, Penny, we're busy. No, my 10 years, one bone, one bone, Yankopon Dean. Sir, indeed, if you are no one, I walk casa. San me fano, you are no one, I walk casa. Said ye, San ye casa. The casa said ye, Esi, said ye, when Yankopon see. Now, at this time, no, Ebia, who no, about when you so, when ni, and what the chill, Ebia about was soon. Ebi a beto wakoma so na woka asem no de beto nti sem no sem mami we gina ho ejetua na pampam ede bububububu no odifo buafu hey odifo hey adan obefo onyankopon de kire wo so ye befo ana anase eja na hunu se tua na pampam eja hunu se tua na pampam no enti na we befo anase den se onkyere wase a busa no busa onyankopon se ne ja etua maame ya pampam no ase ne sen ekire sen obekire se wonnim ase a na pese wo kan wasem a kan se mi hu eja tua me na pam na kono a bebu hu aten eja etua na pampam de bia na onyankopon be hye ne den bia na obekọ heaven ebi so a na obewu ebi so a na asemi be dey ebeto no kan sa pepepe na kan say yehu Nyankopon say maame obaefu no onye baefu a wedding control and so a very serious issue emo enti obia adifo mo adwuma no a Onyankopon de amamon eso na me papa ya no kan wo say ebe a ifradifo ebe say ya ifradifo na odifo wo hu no manyina Onyankopon kan sem nyina akire ye wie empabo no asem komo kakra no ne adamfo di odifo no boafu abufo no adifo eduruma bi no mbufu a anya sem komo a wo mtimi kasa hodo e de challenge wo mo hu bi pe adifo mienu ekontokwa mo de kasa hodo anya se bia mo de kanya mo we can we are we can we kasa hodo anya easy na omoko we odifo wo hu no manyina na a we adwuma ma epe adentina ne boafu adentina se obufu adentina se okontokwa eno so eye aba a ese wo so wo se na honhom na ba ne odo anigye asundue enti odifo o se o me hunu abapa enti ye bobone firi wu mabufuo ti efiri na no ye nyina e be hyase ne ayede ya sakira ya dwen se abufo wo mu a da chi bi no bi be hia no asa baka kire se ei wo pa wini na wo ti sei kan we de o kan sem kakra bia na ne boafu na de ana wo ti se ensuo wadwo waye boko enti odifo wo so wo danso we a good we example am asafo no we example am o man no we example am ekwantu hwo akwa yi tutu ye nyina which is ohwefo because me wo ka chem say the form has say ya meda wo wasam so me said you yehu Nyankopon say the form ha na yenye say ya meda so tiase because wo asem a wo de wasam no free Onyankopon che na eba enti yesem ye de mitie enti me papa na ogige edifo so enti mpanifo edifo no monjeje wo mo so yesa monjeje wo mo so ama mo akoboni mu monjeje wo mo so ama adwuma na yede akoso edifo o woye odifo se woye wo hene woye ohwefo woye nimdifo ifise Onyankopon ne na yede e kasa wote so osofo Onyankopon ne ne kasa enti mo mayehwe wo mo yi Onyame ye na do ehoda amen onam bia ne to ba se se ne yem ko ba bia o se se kwasiada enadwo
we have more long way to go into India. Mumre. Unyami onshiramoda. Amen. Mede asem no ekọ awieye. Meka asem kakra bi na mo ahunu se honhom no enso hu hia paa yi. Hwɛ asomafo sɛm ti du nkrunkyɛmu baako. Asomafo sɛm eti du nkru. Ntikyɛmu a edikan. Acts chapter 19 verse 1. Wɔse na ɛbaa sɛ ɛbrɛ a Apollo wɔ Korinto no Paul kyini amantifi asase so. Ɛna obeduru Efeso. Na ɔbɛto asuafo bi. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mugidi yɛ no munya ho kronkron ana. Mugidi ye muanya ho kronkron ana. Kubisa asuafo no mugidi ye muanya ho kronkron ana. Ho kronkron no a wɔka ho asɛm no obia obɛgye Kristo die enokure mu no wunya bi enti enye sabi obi a wɔka kasa horoɔ anase wɔtrɛ mu ankoa na wɔ ho kronkron ebi wɔ hɔ a wɔntrɛ mu na pon atam abɛtena mu enti ho kronkron no ɛkyerɛkyerɛ wo we ye bɔne we ye dwaman we ye krono we ye wudie we ye trene we ye papayo we ye ade a ɛsɛ we ye nneɛma a ɛnsɛ we ye enti obi se madwen ba akɔ ka kyerɛ me sɛ menkɔ ba akɔ ka kyerɛ me sɛ mensan konkronkron no na ɛka sesei no adwamammɔ kwan bi abɛda wa nim hu ba akɔ sɛ kɔ hu ba akɔ sɛ gyae deɛ hin na wobɛtie ba akɔ sɛ kɔ anim ɛkɔ yɛ bɔne no ba akɔ sɛ gyae san konkronkron no na ɛba wo mu no deɛ wɔse saa no yɛdɛn tie no na ɛdɛn ɛsan konkronkron no wɔ mu a ɛde tenene aba brɛw ɛma bɔne bi a wokɔ mu a woyɛ dɛn wotwene enti ɛnyɛ sɛ bi obi a ɔwo so anaasɛ wɔhyɛ nkɔm anko na ɔwɔ ho kronkron adwontofoɔ bi wɔ hɔ a ɔbɛto dwom saa ɔmmerɛ ɛyɛ ho kronkron no a na ɛyɛ dɛn wɔka asɛm a mekan onyankopɔn honhom no ɛde meyɛ dɛn ɛka ɛfiri sɛ meka n'asɛm ɛno na ɛyɛ dɛn ɛboa me onyame yɛ n'adɔ ɛhɔ daa amen enti anase otremu ankoa wonso wo ho kronkron odwom na woto no ho kronkron na de wo yɛ den ɛyɛ adwuma obi de ɛyɛ yaresa obi de ɛyɛ nkomhye obi de ɛyɛ tumidiyɛ obi de ɛyɛ honhom emunhumu ni nyina ɛwɔ mu ahodoɔ obi honhom benefo no bi betimi akyɛ sɛ saa honhom owura we honhom na aba no so no ɛyɛ adamu na tumi we ɛyɛ yaresa nti me papa na onim saa nneɛma no nyinaa onim ntinadifo no ɔfrɛ wɔn a asɛm bi aba wɔwɔ nipa a ɛsɛ wɔyɛ dɛn ɔfrɛ no nti yɛde obi aba sɛ bɛyie ha no nti obi a ɔwɔ dan mu no so tumi no ɔbɛto ne sa frɛ no sɛ bra na ɔbɛyɛ ne ho adwuma ɛduru mmerɛ bi a yɛwɔ hɔ a yɛwɔ fie yɛnka bi nhyɛm na obi trɛm odiifoɔ wɔtrɛm ɛba adan yehu anyankopɔn asoma me sɛ me yɛ adwuma mpania pa yarefo wɔ fie hɔ a ɔmo hia yaresa ɔbɔ mpa yama saa yarefoɔ no ɔmo nyina ho ayɛ den atɔ onyame yɛ nadɔ ɛhɔ daa amen meka sɛ da baako owura bi wɔyɛ difoɔ wɔgya yɛ asɔre no
na otwam wo ye fikyire no otwro nani ohunu sɛ yarefo bi wo ho ɛno obowura ho meka sɛ ɔno no otwa bi ɔtrɛ mu saa bompa yɛ ma abranteɛ ne saa yadeɛ sefiri hin hwabasa na ɔka sɛ onyankopɔn nti honhom no onyankopɔn de ma wo a wɔnye mfiri wo nsɛm ɛno na ekobu atɛn daakye nti hwɛ yie nya honhom no na wode kɔ proof sɛ woyɛ onipa trenni wo ne yɛ no aprabɔ no na de kɔ proof honhom no deɛ ɛmoa kɛkɛ hon kronkron no bo hɔ nso a onyankopɔn de hon kronkron no brɛw sɛ ɛmɛbɔ ho ban ɛmɛbɔ wo nko a ho ban na enti ɛmɛbɔ ho nko a ho ban no na honhom no yɛ n'adwuma a ɛnka sɛ ebi a obi ɛtrɛ mu anaasɛ obi yɛ ɛhyɛ nkɔm tumi so mekɔhyɛ bi ebi a wo nko a deɛ na ɔde ban ɔde brɛ wo sɛ fa yɛ adwuma obi deɛ ɛyɛ dwontoɔ honhom no na de no to dwom ɛno nso ɛyɛ nhyira bebree kɔ asɛm no so ma yɛmfa asɛm no nkɔ na wie Acts chapter 19 verse 2a wɔse na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mugidi yɛn munya hon kronkron ana ɔka kyerɛ wɔn sɛ mugidi yɛn munya hon kronkron ana ɛna wɔn nso bua sɛ Paul sɛ yɛnti pɛmpo sɛ hon kronkron bi wɔ baabi nnɛ de yate yɛnti pɛn sɛ hon kronkron bi ɛyɛ dɛn ɛwɔ baabi na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛneɛ na ɛdeɛ mu na ɔbɔ mo asu hyɛ na ɔmo sɛ deɛ Yohane asu bom na Paul sɛ Yohane deɛ wɔbɔ adwensakyerɛ asu mom ɛka kyerɛ ɔman ne sɛ wɔnyɛ deɛ odi n'akyiri ɛɛba a ɔne Yesu no ndi na wɔteeɛ no wɔma wɔbɔ wɔn asu hyɛ Awurade Yesu di ne mu muka sɛ amen wɔteeɛ no ɔma mo bɔ wɔn asu hyɛ Yesu Kristo di mu enti hon kronkron no afiri Yesu Kristo mu Yesu Kristo ɛsɛ obi ni Kristo honhom a ɔnyɛ ne deɛ nti ɔma mo bɔ asu ɔmo hyɛ Awurade Yesu Kristo di ne mu wɔse na Paul de ne nsa gu wɔn so honhom kronkron baa wɔn so na wɔde tɛkyerɛma ahodoɔ kasae ɛhyehyɛ nkɔm a onyame yɛ n'adɔ ɛhɔ daa amen nti honhom no ɛyɛ ade a ɛsombo nti yɛkɔ mpaebɔ ɛsrɛ sɛ onyankopɔn ɛnhyɛ yɛn de nti mpaebɔ wei no ɛkyerɛ sɛ onyankopɔn ɛnhyɛ adiifoɔ mmɔden na obiara ntu anammɔn nkɔ n'anim na onyankopɔn ɛmfa obi biara nyɛ dɛn ɛnyɛ n'adwuma mo mmerɛ ɛwɔ adwumadi a modie no mu ade a mpɛn bebree no yɛde adiifoɔ ba a yɛna honhom no asɛm wɔka fa wɔn ho ahobraseɛ wɔse sɛdeɛ ɛbrɛ no kɔ ba ka ma yɛn Filipi fo nwoma ti mmienu nkyɛmu enum Paul mo twoma Filipi fo eti mmienu nkyɛmu enum no moma adwe a wɔ Kristo mu ɛntena mo mu bi enti sɛ honhom no yɛ Kristo adia enti ɔse moma adwe a wɔ yɛma adwene a wɔ Kristo mu no ɛntena yɛ mu ebi ɔno na wɔ Nyankopɔn te bia mu deɛ nanso wɔn mu no ho mfasodeɛ sɛ ɔne Nyankopɔn sɛ enti Kristo ɛbrɛ ne ho ase enti Paul kan wɔ se monhwɛ me nsua me sɛdeɛ me nso mehwɛ Kristo me yɛ dɛn esua no enti momɛ nsua Kristo ahobrɛasɛm ti odiifoɔ ɛnyɛ ɛmaabomfu ti yɛde dwumadeɛ no ɛkɔ awieyɛ weka me mmerɛ a yɛwɔ college no na ɔkyerɛkyerɛfoɔ no ɛkyerɛ adeɛ yɛn nso yɛpɛ kwan akɔpɛ biribi adi ɛdɔn abɔ sɛ yɛmmra dane ɛmɛdidi afei yɛ teacher no wɔ se mahunu sɛ mmerɛ no aso deɛ nanso so ka twerɛ yi menim ka twerɛ detention deɛ ɛsɛ yɛyɛ ansa ne ɛyɛ wɔyɛ ɛde atere ada akyerɛ ahwɛ wɔ kenkran
But who say Emra no aso de na so asem tia we de asem ye de me bɔ ne tofa. The question. Enti adifo Onyankopɔn ya de nyina so tumfo nhyira mo. Amen. Oma mo nkoso. Amen. Oma de abdam akoma so nyina anya yie. Amen. Obia mfa ne pɛm anya adwuma, onfa Kristo din anya adwuma, onfa Onyankopɔn din anya adwuma. O nhyira mo. Se ne bra ka nyina. Amen. Koso abon sam kase pa.